Enti abusuafo ɛnkyɛɛ bia ɛna mede update ɛbɛto mu a ɛfa ɛyɛ yɛn nua baa Yaa Baby a ne boyfriend atumi atwe tuo ɛyɛ dɛn aku no a mede update ɛbɛto mu na nkurɔfoɔ bi ɛrekyerɛ mu a ɛyɛ akasakasa bi ɛna ɛbaayɛ enti ɛna ɛma yɛn nua bɛrima GH Kwabi ɛtumi ɛde etuo ɛkɔku ɔno ankasa ne girlfriend a abusua yɛsi an aba bɛyɛ awerɛhosɛm aba bɛtɔ n'abusuafoɔ so no. Eyewitness a ɔwɔ ɛyɛ Yagyi Ɛyɛ akuraase wɔ ti dɛkɛ yes ɔmo aba bɛkasa kuromanfoɔ a ɔmo wɔ hɔ a deɛ ɛkɔɔ so no nyinaa no ɔmo hu deɛ ɛkɔɔ so no nyinaa no yes ɔmo de nsɛm bi de aba abɛto dwa a abusua aba bɛka yɛn nsa wɔ ha sei ɛna ɛyɛ yɛn nua ba yaa bɛbi ne maame nso aba bɛdi nkɔmɔ ɛne n'abusuafoɔ nso aba bɛdi nkɔmɔ a abusua no nso aba bɛka yɛn nsa na mensɛ wo brɛ no yɛbɛkɔ akɔtie deɛ ɛkɔɔ so wɔ ɛyɛ Yɛ ɛ yɛgye akuraase wɔ Tidɛkɛ hɔ, deɛ ɛkɔɔ so wɔ hɔ, neɛ ɛnam so a ɛma yɛn nua bɛrima GH Kwabi tumi twe tuo de ku ne girlfriend no. Yes, yɛbɛkɔ akɔtie deɛ ɛkɔɔ so wɔ hɔ nyinaa. Na abusua, mɛsɛ sɛ ɔbɛ subscribe to your channel no sɛne update biara nso ɛtɔ mu a wo nso wobɛyɛ dɛn, wobɛnya bi atie. Na abusua, ma menhyɛ me nsɛm ase mfiri ɛyɛ wɔ Tidɛkɛ hɔ, deɛ ɛhappen wɔ hɔ no. Yɛntie deɛ ɛkɔɔ so wɔ hɔ. Mmom ɔpɛ sɛ ɔba kura no ase hɔ na ɔbɛtɔ tilapia. Ɛnna aberanteɛ no kae sɛ, Seesei ara deɛ nsuo ntɔ, enti tilapia deɛ ɛho bɛyɛ den sɛ ɔbɛnya bi wɔ hɔ. Ɛnna ɔse, Yoo. Enti kurom hɔ no ara na ɔyɛ, nti ɔhyiaa bɔe bi na ɔse o, ɔbɛdidi, enti ɔnkyɛ no baabi a ɔbɛnya aduane atɔ. Ɛnna bɔe no de kɔkyerɛɛ no. Sɛ ɛyɛeɛ a ɔsan kɔpee village hɔ deɛ yɛnnim na mmom ɔrekɔ no ɔno ɛyɛ Kɔbi GH no a ɛyɛ Hayford Boateng no ɛna baako a ɔka ho ɛyɛ Kojo Emmanuel ɛna nipa a ɔtɔ so mmiɛnsa a ɔno nso yɛ bɛrima no ɛyɛ Michael Kabute. Wɔn nipa mmiɛnsa yi ɛna ɛyɛ mmarima a wɔn wɔ car no mu ɛka ababaawa a saa berɛ a yɛreka n'asɛm a wahwere ne nkwa no ɛyɛ Philippa Frimpong. Ɛne sɛ wɔyɛ nnipa nan na wɔkɔɔ village hɔ. Nti wɔkɔɔ hɔ no ɛna wɔkɔkyea mpanyinfoɔ a ɛwɔ kurom hɔ ɛna wɔakɔpɛ baabi atena. Nti ɛse wɔtenaa hɔ kakra sima pɛ ɛna wɔhu sɛ aberanteɛ Hayford Boase no awura car mu kɔtwii tuo. Nti ɔtwii tuo no na mmeranteɛ a ɛwɔ kurom hɔ bisa sɛ ah na wobaeɛ yɛne wo te asomdwoeɛ mu biribiara nsiiɛ tuo a wakɔtwi yɛn no nso ɛni kyerɛ he? Ɛna ɔse oh ɛnyɛ biribiara na ɔno ɔɔlodu bullet no kɛkɛ no no. Enti wɔn nso wɔgyina hɔ ara. Enti aberanteɛ baako a na ɔno n'ani tua nea ɛkɔɔ so no kyerɛɛ sɛ, ɛberɛ a na ɔreyɛ saa deɛ nyinaa no, na ɔkyerɛ sɛ, Atuo deɛ ne nnipa ntra nti, gyae nea woyɛ no, ɛsan wɔ hɔ. Wante. Ɛno ara sɛ wɔreyɛ nea wɔreyɛ, ɛnna wɔhyehyɛɛ aboba no nyinaa de guu tuo no mu. Ná ababaawa no nso te hɔ. Enti ɔbɛtea no se pee, tuo no tuiɛ. Tuo no tuiɛ a, na ababaawa no da fam. Nea ababaawa no kaeɛ ara a wɔteeɛ ne sɛ, Oh, Kobe, wohu sɛ woaku me? Ɛno ara ne nea ababaawa no kaeɛ. Afei ɛbaa ne saa no, na nnipa mmienu a ɛkaa nea ɔtoo tuo no ho no adi ammirika sɛ wɔredwane. Ɛnna wɔse, Dabi, mo ne no na ɛbaeɛ, enti sɛ wabɛdi awu a, montwɛn na mo ne no nyinaa mfiri kurom hɔ. Enti ɛbaa ne saa koraa no, Kobe no agya ne tuo no too fam maa aberanteɛ baako yɛɛ sɛ wafa tuo no de ama wɔn sɛ wɔngye tuo no mfa nkɔ. Enti wɔde ababaawa no tenaa kaa no mu ara sɛ wɔrekɔ no, speed a wɔrekɔ no, wɔn suspect sɛ sɛ wɔn anrepɔto amma police a, wɔnhwɛ na wankɔ hospital sɛ ɔrekɔhwɛ ababaawa no sɛ ɔbɛnya ayarehwɛ. Enti wɔfrɛɛ apolicefoɔ bɔɔ wɔn amaneɛ sɛ mmeranteɛ bi baa kurom hɔ na neɛ ɛsiiɛ nie. Enti wɔn make sure sɛ wɔakyi wɔn na Ɔmo ahwɛ sɛ girl no ho atɔ no. Enti ɔmo firi ha no, yɛkyerɛɛ sɛ ɔmo de ɔmo ani kyerɛɛ Kumasi kwan no so na mmom esiane sɛ ɔmo adi kan abɔ apolisifoɔ amaneɛ nti apolisifoɔ no bɔ mmɔden asi barrier. Enti ɔduruu hɔ no ɔhu sɛ barrier hɔ no yɛato barrier ɔntumi nkɔ no na ɔdan ne ho ɛna ɔmo nyinaa chasing no ara ma ɔmo de no kɔ wuraa Matthias hospital. Ɔmo kɔ yii girl no na ɛsɛ girl no ahwere ne nkwa. Ɛhɔ ara na wɔde handcuff bobɔɔ wɔn Daniel ei, mmiɛnsa no. asɛm no, ɛtwetwe m'aso wɔ mfimfini hɔ kakra. Wɔbɔɔ tuo no wieeɛ no, wo deɛ sɛdeɛ woreka yi sɛ aberanteɛ no ɔkita. Abusua wo tie report no a na ɛkɔ so no a ɛfiri ɛyɛ Adom TV foɔ ɛna ɔmo de saa report wei ɛdɛn ɛde baeɛ nti sɛ wo tie deɛ conversation a na ɛkɔ so no a ɛɛ wo tie deɛ na ɔmo ka no a which means abranteɛ no n'ani da ho paa na ɔtumi adi yɛn nua baa yi awu saa no yes na ne maame nso aba bɛdi nkɔmɔ a ɔkyerɛ mu a Deɛ asi ne deɛ, aberanteɛ no, ɔnim ho bi, wahyɛ da pa na waku ne ba no a wama ɔne ne ba no andi nkɔmmɔ bia ankɔ akyiri a wanhu ne ba no bio na maame no aba bɛdi nkɔmmɔ. Wotie deɛ maame no ka no wotumi sɛ ɛsi saa ɛyɛ ya paa na yɛntie deɛ ɛyɛ yɛ maame no ɔno nso na ɔde to dwa. Ɛwɔ yie gye. Philippa ɛde aberanteɛ no baa fie da. Wonim no? Wonim aberanteɛ? Menim no. Menim no. Afei me ba no bia me ba no sɛ ɔwɔ fie. Ɛdeɛ mewɔ adwuma mu. Me ba no kasa o. Me ne ne kasa. Mede paawa yi. Mede paawa yi ma me fie. Bɛbɛn ne ketewa a wote Philippa nka ansa na asɛm wei ba bɛsi. Nkoa. Ɛna o. Dabi a me ne ne kasa. Ɛna me ne ne kasa yɛ. Anɔpa bi a me na mefrɛ no. Me na mefrɛ me ba no. Me ne pa ɔho yɛ. Ɔsɛ maa me ho yɛ. Wofrɛ no no, wote wɔka biribi kyerɛ wo, wɔkyerɛ wo baabi a ɔwɔ. Anɔpa deɛ me mantumi amfrɛ no ma yɛ busy kakra wɔ adwuma mu. Ɛno nti ɛberɛ a wote sɛ yɛgye ɛna saa asɛm no akɔ akɔto wo ba no, wogye ne sɛn? Mewɔ adwuma mu. Meyɛ biribi awie na sɛ bɛyɛ sɛ 12 to 1. Na menya akonnwa tena ase. Metena ase mehu sɛ kwansi me ba no kɔ aba. Ɔfrɛ me na mefaeɛ. Ɔsɛ Philippa na adɛn ne nti ɛna memfrɛ nso nso womfrɛ me. Ɔse maa wo wɛ na me se Philippa wɔ adwuma mu o. Wɔ adwuma mu. Maa obi delivery guy de adeɛ bɛbrɛ wo. Oh. Am sɛ deɛ adeɛ adeɛ no me deɛ anaasɛ wo deɛ. Ɔse maa nyɛ me deɛ ɛnyɛ wo deɛ nso. Nti wo deɛ wobɛhu sɛ namba bi bɛfrɛ wo. Ɔfrɛ wo a. Philippa phone na ɛmaa wo saa information no sɛ delivery guy bi bɛfrɛ wo. Enti kwansini ɛna wotee sɛ Philippa afiri mu. Nti me ne me ba baako na ɛyɛ adwuma. Na yɛasoma no nti me mete hɔ. Ɛyi kooku kura. Me nom a ɛnkɔ. Am sɛ me ampa ne kooku. Ɛna me nom a ɛnyɛ dɛ ɛnkɔ yi na me gya asi hɔ. Nti me soma makwadaa na me ne ne yɛ adwuma nti me mete nneɛma no ho wɔ anim hɔ. Ɔsɛ fon fɛ nam sɛ delivery guy na di nneɛma yi ba anaa nti mesɔre koraa no mayɛ dɛ mɛgyina hɔ me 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 pekee kɔɔ yi a maa me si yes ɔmo ti sɛ na so ewu yɛ o ewu yɛ ɔsɛ maa asɛm wei di ano ɔde so mɛka nam sɛ di asɛm. Ɔsɛ maame yɛ awu. Philip awu nam sɛ wawu sɛ sɛ mene ne kasa yɛ ni 30 minutes koraa na mo saa de saa deɛ wei sɛ brɛ me ɛyɛ dɛ na wawu sɛ sie. Ɛni mi sista baako na wɔyɛ mi sista sɛ wadeɛ deɛ mi nti asie o. Nti kasa na wɔn ka kyɛ tie ma me. Nea ɛwɔ deɛ meyɛ mu bi fa. Nti ɛnam so monka biribi nkyerɛ no ɔmo sɛ wɔnyɛ hwee yɛ so wɔanya accident. Ɔnwu yɛ. Nti ɔnwu yɛ mo de me kɔ fie akɔyɛ dɛn. Dabɛn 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 dabɛn. Ɔma kwan na ɔba hɔ deɛ ɔba fie. Ne ne na ɔkɔ a yɛgya ne kwan kama kama kama. Philip anyɛ akwadaa a ɔyɛ basabasa. Lesbi ni akwadaa a yɛbɔ din a ɔka ho. Owie SS yi, me ne me nana na te ya ne panyin ne fan ni ɛwɔ dɛm. A Philippa, ɛnyɛ nkyɛn sɛ me nana no yɛ nipa a ɔyɛ basabasa. Da bi yɛka sɛ nnipa wu a ne yɛbɔ ne din pa ne din bɔne no, ɔnte saa. Ɔte saa a me mɛka. Na sɛbi mpere aduasa. Amaayewa no duru baabi a wo ne wɔn kasa a, ntumi nhu sɛ mo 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 fon no na esisi wɔn aso o. Sɛ din o, yɛntumi nhu. Deɛ ɔwɔ so yɛ so wanya adamfoɔ. Nti deɛ ɛbɛba nso ɔmo kɔ ha adan. Wakɔ ha adan wɔ apatrapa. Kon ɛɛm ɛhemfo. Pole ɛnyɛ pole ase. Hospital ne nkyɛn mu a. Transformer. Ti transformer no mu no, bɛyɛ bosome mmiɛnsa kɔ num yi deɛ meka sɛ me nana no, mehu nana mɛboa. Ɔbɛba ne sɛ wɔbɛfa adeɛ na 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 ɔdi me ho agorɔ a mapaa no ɔkɔ. Me nso so ne nana no nso so nyame meyare stroke nti menkɔ baabiara. Nti ɔwɔ fie kɔ ɔno ara na ɛhwɛ me. Ɛma me nsuo dwale dwale me yɛ me biribiara. Enti menkɔ baabi a, enti me nana efiri me nkyɛn no, Nyame no ɛyɛ me ya. Sɛ ah, akora koraa bɛbɛ fie a, ɔmma na wafrɛ no koraa na ne no adi nkɔmmɔ. Ɔne no bɛdi nkɔmmɔ nso so a, nana meba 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 paa. Na ɔkɔ. Ɛsɛ wakɔnya adamfoɔ. Sɛ adamfoɔ no ɔte sɛ sɛ ɔte sɛn. Menim no. Na kyerɛ sɛ wamfa abarimaa no amma fie da. Daabi da. Abarimaa no koraa menni no. Nyɛ mo fon yi a mo se ho a ho a ho yi koraa ɛno a yɛyi maa me fon no a ɛfon so na deɛ menni no. Na sɛ ɔnie papa no nie deɛ menni no. Aberanteɛ no ɔyɛ obi a wɔne obi di ne ho nkɔmmɔ sɛ ebi a wɔtaa bo no, wɔtaa yɛ ne sei. Na wɔn asetena mu ankasa no, ɔbaa fie bɛ kɔmpleni da. Mepa kyɛw, wɔmmɛka biribiara saa nkyerɛ me da. Me deɛ meyare yɛ koraa deɛ menkɔ baabi nti da bia mewɔ fie. Ɔma mɛto me nka sɛ nana ebi a mahu aberanteɛ bi na madamfo no no ebi a ɔbo me anaasɛ ɔyɛ me sei. Ɔmmɛka bi nkyerɛ me da. Abere a wote sɛ aberanteɛ no ayɛ saa, wɔn sɛ ɛyɛ accidentally na kyerɛ sɛ wɔanhyɛ da ɛna wɔyɛɛ no saa deɛ no. Wankasa no, wo nimdeɛ mu wogye ne sɛn? Me deɛ me nimdeɛ deɛ sɛ mo sukuu a wɔkɔ yɛ yi, deɛ yɛankɔ annuru baabi saa nso so, yɛadwene a ɛwɔ fie deɛ kyɛn deɛ wɔn a wɔkɔ sukuu no deɛ. Me meka kyerɛ wɔn sɛ, me Madwo Asafo aka kyerɛ wɔn sɛ, boy no ahyɛ dadaadaa me nana no na ɛde ne kɔɔ Mampɔnhene ayie no, na wɔtwe ne saa de ne kɔɔ Yagyi hɔ, ɛkɔɔ Yagyi akuraa no ase akɔku me nana no. Sese apolisifoɔ afrɛ mo, wɔn ɛde bɛ nkɔmmɔ na wɔn ne mo di? Polisini a ɔfrɛ yɛ yɛ n'adamfo no a ɛyɛ ne nua no nipa a ɔno ne ne te ɛna wɔde information no nyinaa bɛsi no so. Eti nka yɛ fie adeɛ sɛ ɛnyɛ n'adamfo nua no deɛ a nka yɛ deɛ nka yɛnhu sɛ Philip awu. Eti n'adamfo ne nua no ɛbla na ɔne ne nam no ɛna maa yɛte yɛ a ɔbaeɛ ɔfrɛ ne maame wɔ adwuma mu ɛmaa ne maame tee sɛ sei na asi no a ne sista so so frɛ me sɛ Sei na me nana no nso so ato no. Eti me me kaa sɛ, yɛmfa me ba no mmrɛ me fie. Sɛ me ba no bɛ fie deɛ a, mehu sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ nso a mehu no. Ebi a na accident na ɛnyɛ ewuo. Eti deɛ baeɛ nyinaa ne sɛ, me ba no eba no na ɔdi sun na ɛba. Nti me nso medi sun hyiaa no. Me biribi a meyɛ biara yɛ basaa. Ansa na n'adamfo no nua barima no ɔne ne nam na information polisini no a ɔwɔ yɛgyi hɔ no ɛreka asɛm no nyinaa kyerɛ bɔe no. A wɔka asɛm no kyerɛ ne sɛn? Bebe nkyerɛmu na ɔde maa no. Nkyerɛmu a ɔde maa no ara ne sɛ Onim Philippa. Ɔmo deɛ odin no ɔsesaa ne deɛ na mentumi nhu. Ɔsɛ onim Philippa na ɔse ahan. Saa mmerɛ no nso so na ɔno nso ɔkɔ abu akɔ akɔdi dwa nti kɔɔ ne ba bebrebe no wamfa. Nti ɔkɔduu fie no ɛna ɔbusa sɛ kɔɔ ne sa baa na ɔpeke na polisini ne mmom frɛ bɔe ne sɛ nnipa asomasi no Philippa no wawu na wonim no ɔse ahan. Ma me me nipa adamfo no no ɛyɛ ne nua. Yoo, ɛne akwadaa no awu. Ɛna ɔbusa polisi no sɛ, owu wɔ deɛ ho. Ɛna polisi no sɛ, ah, adeɛ no asi, ɛna mafrɛ sese na aba. Nea ɛsɛ obi tutuo wanhyɛ da. Polisi no anom asɛm o, yɛgye hɔ no no, na waku akwadaa no, na wanhyɛ da. Ɛna bɔyɛ no sɛ wanhyɛ da no ɔtutuo no yɛɛ dɛn. Na polisi no ne bu fuiɛ. Ɛna ɔka kyerɛ nti bɔyɛ no gu so frɛ polisini no saa saa ansa na ɔno ɛrefa ɔfae na ɔse yɛgye ekuro mu ɔno ɔmo baeɛ no ɔmo kɔ ekuro bi ase ekura n'ase hɔ ɛna obi frɛ sɛ biribi sɛ na esi na ɔhwɛ atam a ɔde yɛ no no na amanfoɔ ni efie. Ɛsɛ nkurasɛm no sɛ batɔɔ batɔɔfoɔ no deɛ wɔn wɔ nsuo so ne akura. Eti wɔn frɛ no na ɔfrɛ ne wɔfa bi wɔ police station ɛɛ ne wɔfa sɛ ɔfrɛ polisifoɔ no sɛ dwuma sɛ na obi abɛdi wɔn akura hɔ a wɔn dwane. Eti wɔn to bɛliɛ. Oh, na kyerɛ sɛ anka wɔn dwane. Yes. Wow, na wɔn yɛ mmarima dodoɔ sɛn? Mmarima deɛ ɛno a deɛ ehu ne phone no so deɛ wɔn yɛ mmarima mmiɛnsa. Na mo bɛtumi akɔ police station hɔ? Yɛgye mete yɛn 9950 meyɛ deɛ kɔ police station hɔ yɛdi. Eti etu bɔfoɔ anɔpɛ yi ne nana bɛrima sɛ wɔn nkɔ. Yɛde CID number police. Wɔn a ɛnam wɔn so a te sɛ yɛnya baabi ne no akɔto mɔkyere hɔ no, ɛnam ba ama wɔn sɛ wɔn mfa nkɔkɔ hwehwɛ wɔn. Na sɛ wɔn adane emu no ama mo. Wɔn na ne ma yɛ, yɛte yɛn fa obi kura mfiri mɔkyere mmra na wɔn mɛpaapae, obi wɔ yɛbɔ na wɔwu, obi so nwu. Na wei deɛ na wɔdeɛ yi, yɛmfa obi mfiri mɔkyere Kumasi a, ɛmfa no mmra hɔ na wɔn mpaapaa na wɔn nhwɛ sɛ bɔɔ ne na kum no anaasɛ wɔhyɛ da anaa wɔanhyɛ da. Etuo no, wɔn se ɛbɔɔ ne he ne he. Wokɔ fon no so deɛ mehwɛ a, yɛso ɔbɔ faa ne mɔtoam. Nti wohwɛ a ebu faa ne nufu mu. Ɛna ɛm sɛ akwadaa no nya nwuiɛ no, sɛ nso wonwu ansa na wɔn atwitwa wo. Eti mɔkyerɛ no a bɔyɛ no de ne kɔm ayɛ no, ɛkyerɛ sɛ mɔkyerɛ maa no kyerɛ sɛ akwadaa no nye tuo no na ekum no. Na wɔn twitwa no no, ɛna owui. Oh, na kyerɛ sɛ still na etuo no bɔn deɛ na nka wɔte ase. Saa. Wɔde no kɔpuee mu wɔ mɔɔkyere hɔ no. Mɔɔkyere hɔ no koraa no, mmerɛ a wɔtoo sɛ polisifoɔ nto bɛli a ne yɛnkye kaa no, na ɔnhyɛɛ da nwuu saa. Enti wɔde no kɔɔ hospital no, emu na na ɔkɔwuiɛ. Ɛna wɔtɛn ne, ɛm sɛ bɛli a hɔ na wɔtɛn ne sɛ wɔmfa no nkɔ hospital no. Wɔde no duro na ɔwuiɛ, nti na akwadaa no da kaa mu. Na kyerɛ sɛ wosusu sɛ nka boys no ɛnyɛ sɛ wɔn hyɛɛ da sɛ wɔn bɛkum na nka wɔn faa no de kɔɔ hospital. Kɔbɛ na na ne nwu. Wɔn firi no. Kɔwɔ nwu. Ɔwɔ mi nipa wu a ne wɔn wu yɛ. Sɛ Philip gyina sɛ esi asɛm na. Etumi na na ne fo. Sɛ ɔte aseɛ no, efutuo a metu ne nyinaa. Wamfa, ɔnhwɛ deɛ akɔba. Eti sɛ sɛ deɛ na ɔno no, sɛ sɛ na watena ase no, deɛ na ɔbɛyɛ. Ɔbɛfa ne ho afutu anaasɛ ɔbɛyɛ dɛ. Boys na ayɛ ama sɛ sɛ abɛɛmaa no akɔku me nana no kwa. Wɔhyɛ da na twe akora no kɔ akura no ase ekoku no. Ɛnyɛ otumfoɔ ayie no nti na ɔde no kɔɛ. Ɔfaa no sɛ ɔrekɔku no. Na ɔde no fa ɔno ɔne no yɛ maame no sɛ papa no se a, akwadaa no adwene bɛfiri so bebree. Mmerɛ a wɔhu so watwe tuo no a, ɔrebɛyɛ no biribi na kyerɛ sɛ akwadaa no yɛ ne ho hwee a, ɛnyɛ yie. Ɔwɔ me, wote sɛ Philip akɔpiem wɔ Mampɔnhene ayie no sɛ w'adwene antwetwe wo kakra anaa Ɛtwetwee me. Kyerɛ sɛ wokɔpɛ deɛ. Wo nana no, me a mekɔɔ hɔ no, me metwam. Ɛɛ ɛɛ yɛgya wo kɔɛ no, me mekɔtwaa mu kɔyɛ ayi ɛɛ ayeforɔ ɛwɔ nsuo n'akyi na mesan baeɛ. Wonim Mampɔn, Mampɔnten koraa no menni ne sɛ me nana ne nim hɔ. Na wakɔhu Mampɔn kuro, na wakɔhu yɛgyi akɔ n'akura ase. Akɔwu, kwasi ewuo wei ɛde ama no. Boy no n'abusuafoɔ bi atumi aba ha sɛ. Yɛnim obiara. Boy no ankasa koraa menim no. N'adamfo no ɔne no kɔɛ no koraa. Me ma asafo a mete deɛ menim no na ɔma afie aso so da. Na obi aka kyerɛ sɛ o asomasi wɔ adie menim no. Obiara nim no. Me menim na menim no fon so. Sɛ agya mo nenam nenam fon so kyerɛkyerɛ m'adwene no mu ayi na mede nim no. Na sɛ ɔnie menie deɛ menhu no koraa da. Menhu no koraa da. Sɛ sɛ wɔn reyɛ te sɛ asɛm no sɛdeɛ esi kɔɛ no wanhyɛ da wanhyɛ da sɛ Ghana mpanimfoɔ ne Ghana policefoɔ etie wɔ ɛde basɛm na bɛka akyerɛ wɔn. Mɛpa akyerɛ wɔn sɛ boy no hyɛɛ da na ɔde me nana no akɔ akɔku no. Eti mɛsrɛ wɔn sɛ ma wɔn nyaa boy no ma no mfa ne ho nni. Me nana no sunsum yɛ sunsum a ɛyɛ bɔkɔ a, ka ɛno a no nka yɛnkye wɔn. Ka yɛnkye boys no. M'anamfofoɔ no a ɔne wɔn kɔɛ no, nka yɛnkye wɔn. Ɛnam sɛ wɔredwane na dwane na wɔdwane ɛnyɛ dwane pa nti no, ɛna akwadaa no sunsum frɛɛ ne maame ma ɛbɛsii obi so, polisini no koraa no. Nti abusua sɛdeɛ GH Kɔ bi yɛagye ato yɛn ho so no deɛ, deɛ ɛbɛtɔ fam biara ɛwɔ ho biara no yɛde ba abɛso mo. Nti mɛsrɛ wo sɛ wobɛ subscribe to yɛ channel no sɛdeɛ update nso ɛtɔ mu a wo nso wobɛnya bi atie. Nti deɛ asi no GH Kɔ bi no ɛna ɔno nso wayɛ dɛ wagye obi ne kra afiri ne nsa but ɛnyɛ yɛ GH Kwabi media ɛnyɛ ya wate aseɛ nti abusua ɛha ɛna mede wo bɛsi kete wo se ɛnyɛ dodoɔ na onwura makra bye bye.